Memamu akɔaba ɛba me channel yi so. Ɛnɛ, yɛbɛsua sɛdeɛ yɛde Java ɛbɛyɛ GUI. Ansa na no, yɛnhwɛ basics of Java GUI. Na nneɛma a yɛbɛhwɛ ɛwɔ basics no ebi ɛne ɛdeɛn ɛne GUI. Ɛna afei tools a yɛbɛhia ansa na yɛatumi acreate GUI ɛwɔ Java. Na ɛno yɛwɔ tools mmienu. Abstract Window Toolkit ɛne Swing. Ɛno nso yɛbɛhwɛ. Afei sɛ yɛwie a na afei yɛastate atwerɛ yɛ GUI code a yɛdi kan no. Nti yɛnsɛe berɛ koraa no, yɛhwɛ deɛ yɛdi kan a ɛse ɛdeɛn ne GUI. Na ɛdeɛn ne GUI? Na sɛ yɛka sɛ GUI a, ɛgyina hɔ ma Graphical User Interface. Na ɛyɛ kwan a nnipa ɛfa so ɛne computer ɛdi nkitaho. Ɛde nam component bi ɛte sɛ window anaasɛ frame, buttons, labels, text field, panels, ɛne deɛ ɛkeka ho. Na sɛ yɛbɛte components aseɛ yi a, yɛnhwɛ saa mfonin wei si na yɛmfa nte aseɛ yi. Nti sɛ yɛhwɛ mfonin a ɛwɔ ase yi a, ne nyinaa ɛyɛ components. Baako baako bi a ɛwɔ ha biara ɛyɛ component. Na deɛ ɛdi kan no, blue one kɛseɛ wei sei no, yɛfrɛ no window. Ɛna saa window no, yɛsan nso frɛ no container. Na ansa na yɛbɛtoa so ahwɛ window no, yɛnhwɛ container ɛwɔ Java. Na sɛ yɛka sɛ container ɛyɛ components a yɛde components foforɔ atum. Ɛte sɛ saa window wei sei, adeɛ blue wei sei no, ɛyɛ container ɛfiri sɛ yɛde panel, label, text field, ɛne button ahodoɔ nyinaa agugu emu. Na wɔ Java no, yɛwɔ container mmiɛnsa. Na deɛ ɛdi kan ɛne window yi a ne yɛka ho asɛm yi. Saa rectangle blue kɛseɛ wei sei no, na ɛyɛ saa window yi ɛna ɛhold application anaasɛ software bi components a aka nyinaa. Te sɛ aha sei no, sɛ nka wei sei ɛyɛ application a, nka saa blue kɛseɛ rectangle blue kɛseɛ wei sei ɛna ɛhold components a aka no nyinaa. Sɛ submit button, clear button, text field anaasɛ input field, panels a ɛhold other buttons nyinaa. Na nka saa window no ɛna ɛhold saa components a aka no nyinaa. Na deɛ ɛdi hɔ no yɛwɔ panel. Na container a yɛfrɛ no panel no, ɛno ɛnso yɛde hold components a aka no. Na nsonsonoeɛ a ɛda panel ɛne saa window wei sei mu ntam ne sɛ, yɛtumi de window ɛhold panel, but wontumi fa panel ɛhold window. Window ɛna ɛyɛ topmost container ɛna ɛhold other components a aka no nyinaa. Na deɛ wobɛtumi de panel ayɛ ne sɛ, wobɛtumi de ahold other components. Afei yɛwɔ dialog ɛnso. Na ɛno no ɛte sɛ window. Na ɛno deɛ ɛpɔpe up. Nti sɛ yɛhwɛ ha sei a, yɛhu sɛ window no nie, ɛna ɛhold other components no. Ɛna yɛ panel nie, green one wei sei, ɛno nso yɛde hold other components. Nti wei sei no ɛhold button 1, button 2, ɛna button 3. Ɛna afei nso weinom nyinaa ɛyɛ button a yɛmiamia so. Sɛ yɛmfa no sɛ nka wei yɛ application a, nka wei sei ɛyɛ submit button a yɛbɛtumi amia so ama asubmit your forms. Ɛna wei sei nso ɛyɛ clear button a yɛbɛtumi amia so ama na clear your forms. Ɛna wei sei nso ɛyɛ text field. Aha sei na yɛbɛbɔ yɛ name no. Sɛ yɛfill forms no a, yɛbɛbɔ yɛ name no ahyɛ ɛwɔ application no mu. Ɛna aha sei nso ɛna yɛbɛbɔ yɛ email no ahyɛ. Wei nso ɛyɛ label. Ɛna ɛkyerɛ yɛn sɛ text field wei sei ɛyɛ edin text field. Ɛna label wei sei nso kyerɛ yɛn sɛ text field wei sei nso ɛyɛ email text field. Yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so ɛde GUI akyɛke 2+3 instead sɛ nka yɛbɛuse command line no. Nti instead sɛ nka yɛbɛbie command line no, na yɛabɔ sei. Na ama yɛ 5 no, yɛbɛuse calculator app GUI components no ɛde akyɛke. Te sɛ sei. Nti yɛbɛbie calculator app no sei. Na yɛaklike button 2 ɛne plus ɛne 3 na afei equal to button no. Na ama yɛ 5. Nti sɛ yɛhwɛ ha sei a, yɛhu sɛ ne nyinaa ɛma the same answer. Yɛhwɛ text based command line a, yɛhu sɛ yɛnya 5.
ɛna afei nso sɛ yɛkɔ yɛ calculator app ne so a yɛhu sɛ ɛno nso ma yɛ 5 but yɛ compare command line wei sei etu saa calculator application yɛ a yɛhu sɛ calculator application ɛsiane ne GUI components no nti no ɛma ne yɛ simple ma yɛ dan sɛ yɛbɛtype ɛwɔ command line no so. Nti afei yɛho GUI no yɛhwɛ nneɛma a yɛbɛhia ansa na yɛtumi atwerɛ GUI code no. Na Java ɛwɔ libraries. Na sɛ yɛka sɛ libraries a ɛyɛ folder kɛseɛ bi a yɛde Java code ahodoɔ nyinaa egu mu. Na saa library yi ɛwɔ saa folders bebree a yɛfrɛ ɛno nso packages. Ɛna packages no nso yɛde store classes anaasɛ class. Nti package biara ɛwɔ class bebree ɛwɔ mu. Te sɛ yɛhwɛ java.lang package wei si a na mɛtwa so ayɛ ne lang yi a ɛwɔ system ɛwɔ object ɛne bebree a ɛkeka ho a yɛamfa amba. Afei nso yɛhwɛ java.util nso a ɛno nso ɛwɔ stack ɛwɔ scanner ɛna bebree nso ka ho a yɛamfa ama. Ɛna yɛhwɛ swing package no nso a ɛwɔ jbutton ɛna ɛwɔ jframe nso. Na afei nso ɛwɔ bebree ka ho a ɛno nso yɛamfa amba. Nti yɛbɛka a package no aboaboa class no nyinaa no egu Java library no anaasɛ Java standard library no inside. Nti yɛbɛte ase a yɛfa nkɔ yɛ computer so na yɛhwɛ adeɛ. Yɛfa nsɛ computer so no yɛwɔ folder kɛseɛ paa a ɛno no yɛato no din Java standard library. Ɛna inside that folder no nso no yɛwɔ folders nketenkete ɛno nso yɛde different items ɛna egu saa folders nketenkete yɛde egu saa folder kakraka no a yɛastore ne din no Java standard library no. Ɛna saa subfolders nso a ɛwɔ saa Java standard library no mu nso no nso biara wɔ ne din. Nso biara wɔ ne din sɛ de bɛyɛ ebihu sɛ saa subfolder wei si ɛhyɛ saa library wei si mu no ɛde astore ha. Nti yɛhwɛ ase a yɛhwɛ sɛ saa java.lang package wei si no ɛde store program a yɛde support language nko a. Ɛna yɛhwɛ java.util ne java.net nso a nso yɛde store program a yɛde organize information nko a. Ɛna sɛ yɛhwɛ EWT ɛne swing packages nso a saa packages nso yɛde store programs a yɛde ɛyɛ graphical user interface nko a. Nti the package ɛyɛ no ɛne sɛ ɛboaboa class biara no egu folder baako mu ɛde hyɛ Java standard library no mu. Na wɔyɛ video wei mu no yɛbɛuse swing package wei sei. Na wɔ ha sei no yɛantwerɛ edin no nyinaa. Na edin pa yɛde frɛ saa package wei sei de javax.swing. Saa nso na AWT no nso ɛno nso yɛantwerɛ nyinaa. Na ɛno nso ne full name ɛde java.awt. Na packages ɛwɔ ha nyinaa nso kora yɛantwerɛ ne nyinaa full name. Etwitwa short sɛ de bɛyɛ a ɛbɛkɔ ha sei. Na deɛ nti a yɛbɛuse javax.swing anaasɛ swing for short ɛwɔ yɛ video wei sei mu ne sɛ ɛyɛ new package a modern developers use. Mfiaseɛ no na java.awt anaasɛ awt for short ɛna na ɛwɔ hɔ a na developers use. Na awt na problem kakra ɛwɔ ho a ɛne sɛ wo create component ɛwɔ Windows machine so na sɛ wo transfer saa code no ɛkɔ Mac anaasɛ Linux ɛso a na component no asesa wɔ hɔ na ne color nyinaa asesa wɔ hɔ. Nti ma developers develop swing package. Although new packages are create GUI abadeɛ, but yɛbɛuse swing package ɛwɔ yɛ video wei sei mu. Ɛsiane sɛ ɛwɔ nneɛma a yɛbɛhia nyinaa te sɛ button, frame, panels ɛne deɛ ɛkeka ho bebree. Nti afei a yɛho library ɛne packages ɛwɔ Java no yɛhwɛ sɛ deɛ swing ɛne abstract window toolkit hierarchy ne ɛteɛ. Nti sɛ yɛyɛ saa tree-like hierarchy a ɛyɛ abstract window toolkit anaasɛ swing hierarchy. Na wɔ saa swing anaasɛ AWT hierarchy wei mu no deɛ ɛwɔ highest paa ɛna ɛwɔ soro no ɛne object. Na aba deɛ toa so a ɛyɛ component. Na aba deɛ toa no so a ɛyɛ container ɛde saa abɛsi JFrame a ɛyɛ lowest koraa no. Nti sɛ yɛhwɛ ha sei a object ɛna di kan. Na object ɛyɛ class bi a ɛyɛ root parent ɛde ma class bi a ɛwɔ Java mu. Wodeɛ yɛnte saa asɛm no ase. Na sɛ yɛte saa asɛm no ase a ɛno bɛma yɛate kyɛn wei ase yie paa. Na wɔ Java no class biara
even yanga say class cry be create no extend the object a class my automatically na say beti sa keyword extends yasia I just see inheritance ase nti yenhwe inheritance real quick but my Java full course a video nti make am form I will say obeko akwakwohwe na enbemo ati inheritance na si pa nti se ka say inheritance a ye kire any say class bi a ye friend no child and as a subclass methods any properties every class bi a ye friend base and as a parent class eho nti eha no the origin method and as a property every obi ho no child and as a subclass and the origin method and as a property ema obi no enso ye friend base and as a parent class now the yen fa to hu we see yen fa no say ma create sa class we sa animal class we see but answer na no yen hwe class structure real quick answer na ato aso nti se hwe esroasia package animal we see a package a Java edi ama yese fan store a class animal we no nti see class animal we see na hwe package we animal we mu na Java no say ye class bia my package I be can food I the best store a class no na for Java my inbuilt packages eno no ye the store inbuilt classes en fato ho any we see no na ye hwe no wasales we see mu no afin so documentation comment ya Java aya for your class no ho amayen na we see so access modifier na access modifier ade bia se o de to code no ma security a train nipa ko a obetimi aba code no ho na access modifier no yomu ennan baako any public we see na your private enso wo ho na your protected enso wo ho na afensi your default enso wo ho na public we see na ide ato sa code we see monim no a kire se obia betimi access sa code no make am form as obekwa kwhwe Java full course video na amaye no na obeti access modifier see na afi ya twasunsu class we keyword ya eno na yede animal class we see no na animal we see enso class ni edin class ya fen animal int age is equal to 10 we see so class ni property na property ade a security object bi if class no mu a obenya nti ha see no object bi be create fi sa animal class we see mu no ibenya age 10 ana de to aso nso class no method ana say action a say create object bi if sa class we see mu a obeye nti ye method we see a o say this animal eats food just say animal no eat me edidi nti say no say create object bi if sa animal class we see mu a obetumi perform sa action we see and so obetumi edidi na sa code we see enso main function no na Java no ha see na code execution static free nti se uni main function and say one main function amba a kire se untimi run Java code bia nti afa ye hu class so kakra no yento inheritance ne so nti afa create subclass dog say na yema no extense animal class no ti create subclass no ini dine dog na emfa dog no so enhye animal package nim bi sanse en subclass imi finish this is subclass no ya create here no but enyanwi pay this is the extends keyword no eba hasi na fi the parent class we see no na se class here be gene method ni properties no idin no atwa extends keyword no so hasi disi ni ebe no disi na no afi kire say dog class we see a subclass of animal class we see in method and as a property a animal we will be no dog no so bitime use but yama dog no so method baako
Nti sɛdeɛ na medi kan aka no a, sɛ yɛhwɛ ha sei a, ɛsiane extends keyword ne animal class ne din a yɛde atoa so no nti no, dog class wei sei aba abɛyɛ subclass anaasɛ child class de ama saa animal class wei sei. Nti ɛna medi kan kaeɛ no, ɛno nti yɛbɛtumi ama dog wei sei ayisu saa method wei no, it method wei sei ne age property wei sei no, dog class wei sei nso ɛbɛtumi ayisu. Na owie nso a ɔbɛsan atumi ayisu ɔno ara nso method a ɛsan yɛ back wei sei no nso. Na afei ɔbɛsan atumi koraa asesa saa it method wei sei no. Ɔbɛtumi asesa no na ɔno ayɛ no deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no. Ɛfa ne sɛ bi a it method no, yɛpɛ sɛ yɛde ba ha sei na ebi a yɛyɛ no ebi a the dog eat a, ɔn sɛ ha sei na ɛyɛ the animal eat. Whatever sɛ bi a yɛpɛ sɛ yɛsesa biribiara wɔ ho na yɛbɛyɛ no the dog eat a, ɛwɔ keyword bi wɔfrɛ no override. Ɛno no yɛbɛma subclass no asesa ɛkwan a parent class wei sei ɛfa so ɛyɛ ne method no. Mɛka mfa ma so baakɔhwɛ me Java full video no, na bɛte terms a meka nyinaa ase. Sɛ meka sɛ me sɛ ɛbɛkyerɛ wɔ ha, ɛbɛma video wie ayɛ tenten. Nti sɛdeɛ yɛhu wɔ example wei sei mu no, sɛ yɛ create class bi, na sɛ yɛankasa yɛan extend saa class no sɛdeɛ yɛa extend animal class wei sei ama dog class wei sei a, sɛdeɛ ɔmo si yɛ Java sɛ object class ɛna ɛnyɛ class biara parent anaasɛ root no, Java na extend object class no ɛma yɛ automatically. Nti yɛ class bi a yɛbɛ create no ɛyɛ object subclass anaasɛ ne child class. Ɛno nti na object edi kan ɛwɔ ha sei no, anaasɛ ɛda soro ɛwɔ ha sei no. Component nso ɛna ɛtɔ object so pɛɛ. Na ɛsiane sɛ wɔ saa swing anaasɛ EWT hierarchy wei mu no, component extend object. Nti ɛha sei no, component ɛyɛ child class anaasɛ subclass ɛma object. Ɛna saa component class wei sei, ɛno na ɛkura components a aka no nyinaa. Component bi te sɛ container, window, frame ne deɛ ɛkeka ho nyinaa. Ɔmo nyinaa yɛ component subclass anaasɛ ne child class. Ɛna sɛ yɛhwɛ ha sei nso a container nie. Nti sɛdeɛ madi kan aka no, container nso extend component class anaasɛ yɛbɛka a component subclass anaasɛ ne child class. Ɛno nti na ɛno nso ɛtoa component so pɛɛ no. Afei nso sɛ yɛhwɛ nifa so ha sei a, ɛhu J component ɛwɔ ha sei. Nti yɛhwɛ a, ɛhu sɛ J component nso extend container a ɛkyerɛ sɛ J component nso ɛyɛ container subclass anaasɛ ɛne child class. Afei deɛ ɛtoa so no ɛyɛ window. Nti sɛ yɛhwɛ a, ɛhu sɛ window nso extend container a ɛkyerɛ sɛ window nso ɛyɛ container subclass anaasɛ ne child class. Nti na ɛdi n'akyi pɛɛ no. Afei nso yɛhwɛ a, yɛhu sɛ frame nso extend window. Nti yɛhu sɛ frame nso ɛyɛ window subclass anaasɛ ne child class. Afei sɛ yɛhwɛ window no nso a, yɛhu sɛ dialog extend window. Ɛna G dialog nso extend dialog a ɛkyerɛ sɛ dialog ɛyɛ window subclass ɛna G dialog nso ɛyɛ dialog subclass. Ɛna yɛtwa toɔ no ɛyɛ J frame a ɛno nso extend frame. Nti afei a yɛhu GUI basics ɛwɔ Java no, yɛmfiri aseɛ ɛntwerɛ GUI code edi kan no. Nti yɛbɛ create yɛ class. Yɛnyɛ class ne din my GUI. Na yɛnyɛ package no my GUI. Name ya finish. Nti sɛ na mɛdi kan aka sɛ yɛde javax.swing package ɛna ɛbɛdi dwuma. Nti yɛbɛ import ɛde aba yɛ program wei sei mu. Na sei ne ɛyɛ no. Nti sɛ yɛ import to yɛ javax.swing package na wie no. Afei yɛntwerɛ simple GUI code anaa yɛbɛka basic GUI code na yɛmfa start. Nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛkɔ ntɛm no, metwerɛ code na mewie a na makyerɛkyerɛ mu. Nti sei ne ɛbɛkɔ no.
Nti afei atwerɛ code na wie no, yɛba abɛhwɛ deɛ emu biara ɛyɛ. Nti yɛbɛstarte afiri ɛsoro ha sei. Import java.swing no. Saa code wei sei. Yɛyɛ ne sɛ import package a ɛwɔ swing library. Na saa package no anaasɛ saa package wei sei mu no ɛna component bi te sɛ JFrame, JButton ɛne deɛ ɛkeka ho a yɛbɛtumi de ayɛ GUI ɛgu mu anaasɛ ɛwɔ mu. Ɛna wɔ saa code wei sei naa no yɛwɔ asterisk bi wɔ ha sei. Na saa asterisk anaasɛ star wei sei yɛkyerɛ ne sɛ program no import component anaasɛ biribiara a ɛwɔ package no mu biara mfa mbra. Nti sɛ nka yɛbɛyɛ ne sei no, import javax swing na ebi a sɛ JFrame nko ara na yɛpɛ a anaasɛ ebi a JButton nko ara anaa JLabel nko ara na yɛde aso so sɛ ebi a JButton. Nti yɛbɛtumi ayɛ sei saa na yɛayi yɛ import components ne nyinaa baako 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 baako. Ebi a nka yɛde ebi a yɛsɛ sɛ ɔyɛ JLabel. Ɛna ebi sɛ yɛtumi import JFrame nso. Nti yɛtumi import no baako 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 saa. Nso yɛ JFrame. Nti yɛtumi import no baako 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 sei saa. Sorry. Nti yɛtumi import no baako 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 sei saa. Component bi yɛbɛhia biara na nka import. Ɛnyɛ sɛ sɛ nka yɛbɛyɛ ne sei no. Nti na yɛde asterisk na ba sɛ ɔmfa biribiara a ɛwɔ package no mu biara, component bi a ɛwɔ package no mu biara ɛmbra. Ɔyɛ sei no. Ɛna saa code wei sei nso public class my GUI. Saa code wei sei no ɛsiane sɛ Java ɛyɛ object oriented programming nti no ɛhia class a wɔatwerɛ yɛ code no ɛwɔ mu. Nti sɛdeɛ mɛde kan aka no sɛ wonte class ase papa a mɛkamfo ama wo sɛ wokɔhwɛ me video na amayɛ ɛwɔ Java full course no na abɛte class ase. Saa code wei sei nso yɛ main function. Na ha sei na Java execution ɛstarte firi. Sɛ wonni saa main function wei bi a wobɛtwerɛ code no ɛnso ɔrane a ɛnyɛ yie. Ɛsɛ yɛwɔ wei bi nti sɛ mmea wei sei so sieɛ a ɛbɛrane ama yɛ GUI no. Ɛna saa code wei sei nso ɛno na ɛyɛ window no. Nti sɛ yɛfa JFrame wei sei a JFrame wei sei ɛyɛ class a ɛwɔ saa package wei sei mu. Na adeɛ yɛde yɛ ne sɛ yɛde create window. Nti sɛ yɛtwerɛ ne sei a ɛka kyerɛ PC no sɛ ɛpɛ sɛ mede swing ɛyɛ window. Ɛna myFrame nso ɛyɛ object a yɛacreate afiri JFrame class wei sei no din. Na yɛbɛka variable a ɛrestore yɛ window object no edin. Na saa edin wei na akyire yi sɛ yɛpɛ sɛ yɛsesa biribi ɛwɔ window no ho a yɛbɛtwerɛ anaasɛ yɛbɛbɔ. Nti yɛbɛto ho ne sɛ ha sei no na yɛpɛ sɛ yɛsesa yɛ window no width ɛne ne height. Nti yɛtwerɛ edin myFrame no na yɛsɛte size ne maa no. Ɛna afei saa new keyword wei sei nso ɛyɛ wɔ Java ne sɛ ka kyerɛ computer no sɛ ɔnyɛ object bi ɛmfiri class bi mu. Nti this ha sei no ka kyerɛ computer no sɛ ɔnyɛ new object anaasɛ yɛbɛka new window ɛmfiri saa JFrame wei sei mu anaasɛ JFrame class wei sei mu. Ɛna saa JFrame parenthesis my first GUI wei sei no nso no saa code wei sei ɛyɛ ne sɛ ɛkɔfrɛ class wei sei constructor no. Na deɛ constructor nso ɛyɛ ne sɛ ɛboa new keyword wei sei ɛma ɔmo create object ɛfiri class bi mu. Sisi na ha sei no saa constructor wei sei ɛbɛboa saa new keyword wei sei ama ɔmo create saa myFrame no ayɛ window no ɛfiri saa JFrame class wei sei mu. Ɛna saa my first GUI wei sei na yɛhu ha sei no nso ɛna ɛbɛyɛ window no title. Ɛna saa code wei sei nso myFrame.set default close operation ɛno. Sɛ yɛhwɛ myFrame wei sei a wei yɛ variable anaasɛ object name a yɛde maa yɛ window no ɛberɛ a yɛcreate ɛwɔ
G frame my frame ha sei no. Na saa dot we sei no. Sɛ wo de C class bi object animu a, na wo kan kyerɛ object no sɛ methods and properties anaasɛ attributes a yɛde ɛma saa object no ɛwɔ class no mu biara no and display ɛma yɛnhu. Nti sɛ yɛde C a methods and properties as yɛka sɛ method a ɛyɛ action a object a yɛbe create free class bi mu ɛbɛtumi apɛform. And as yɛka sɛ properties nso a ɛyɛ nneɛma a object anaa variable no ɛbɛnya free class yɛde create no free mu no ɛhɔ. Nti sɛ yɛde C a saa object anaa variable we see no the methods and the properties nyinaa ɛbɛba. Nti deɛ nipa we see na yɛmfa nsi ne yɛhwɛ. Nti ɛne yɛde C no methods ne nyinaa ba no we yɛ add method. Ne nyinaa saa method we see nyinaa ɛwɔ saa J frame we see mu. Isan sɛ create saa my frame we see free saa J frame class we see mu nti no methods a ɛwɔ saa class we see mu nyinaa no my frame we see bitumi ayusu. Nti sɛ yɛde C a methods a ɛwɔ J frame class no mu nyinaa ɛna aba no. Nti yɛn nso yɛpɛ set default close operation. Nti yɛbɛkɔ slide. Ini miaso. Nti ni miaso aba no. Nti ewia ne abɔ J frame dot ɛna no nso aba no. Nti bi mia ɛno nso ɛwɔ ha sei. Ɛna saa code we sei nso set default close operation code we sei no. Na ɛno no ɛyɛ method a ɛwɔ J frame mu. Na yɛde sɛ ti de ebesi the user no click close button no so a. Nti esi no isan say create object anaasɛ variable my frame we say free J frame class we say mu nti no. That methods and properties I ɛwɔ saa J frame class we say nyinaa my frame we say I no ani no ebetumi use methods and properties ni nyinaa. Saa method we say no de ɛbɛma yɛ window frame no ayɛ ne sɛ si emia close button ne so a ebe close GUI no. Na sɛ yɛamfa ma na sɛ yɛmia close button ne so a window no ebe close a still a ɛbɛyɛ adwuma background. Ɛna saa code we say jframe.exit on close no we a constant value a ɛwɔ jframe class no. There is a constant value we see ɛhyɛ saa set default operation we see parenthesis we see mu a na sɛ user no emia close button na ɛwɔ GUI no so a app no ebe close. Saa code we see my frame.set size. Na saa code we dey ne say set a window no a height and a width. Nti ɛha sei no ɛma height no 300 ɛna ma width no nso 300. Nti sɛ yɛhwɛ code yɛdi kan ya na ɛyɛ din na yɛde ma yɛ window object no ɛno ni my frame no. Na we say nso ɛyɛ dot na yɛde ba na ama J frame we see methods and the properties na ba no. Yɛde see na ma methods ni nyinaa ba na you choose set size. Na we see argument a yɛde hyɛ set size no parameter nim anaasɛ ne parenthesis nim. A code we a ɛtoa set size a code no so no yɛde create button. Nti yɛfa J button a yɛdi kan wɔ ha sei a class a ɛwɔ saa swing package we see mu ni bi. Na te sɛ de J frame we see yɛde create window no J button we see nso yɛde create button. Ɛna sɛ yɛfa button a ɛtoa saa J button we see so ya answer has a create window object free saa J frame class we see mu no ma object no edin my frame. Nti has so saa create button object free saa J button class we see mu a this ma no edin anaasɛ variable na ebe store object button no ɛwɔ sɛ ma no edin. Nti we need the ma no button between the bi ama no yɛbɛkɔ ma no B1 say ɛno na ebi abɛsesa ha sei ni na so esi hɔ a edin a wode ɛto object no so kɛkɛ. Nti witimi di edin bi a wopɛ bia ato so na de saa edin wi ɛyɛ no ɛsɛ my frame ɛno
The best say window na yedi sa object ni we see na ye no. We so sa se best say bibi e pattern object na ya create na yedi sa edi we see no. Sa B1 we see and ebebo. Na any din button na more obvious. And a new keyword we see so the create object. We see any the create star button object we see no. Na sa G button parenthesis we see no so no. Ba free G button we see constructor no. Na we bo new keyword we see ama ya create button see. Na sa okay we see no so. Ano na eba beda button no so. Na code we see so. My frame.get content pin we see so. Then say the hold button we see. This is a code we here. My frame we see a J frame no a object no. And get content pin we see no. A method that a J frame a class no. Inti see dot so ha see no. The methods ni na by. And I choose to get content pin. Na J frame or hidden container be a panel. I the other components a gum. Inti wa ha see no. Say a component if it is a button and as a label. Na se de ka ho a ebitimi de agu G-frame a yi window nim anase ebitimi panel e wo window nim ne de hold sa button label anase de ka ho no but arase no isan se ya anya panel bia wa hase ni ntino o se de button no eto window ne so na se de to G-frame window ne so nti sa method we see no be me de component bi ato window ne so anase ato G-frame window nim na sa add method we see so ya the fa component bi eto container bi mu nti we see bit ma fa component e de ato panel mu na see bit ma fa component bi e de ato window mu na see bit ma fa component bi e de ato dialog mu nti ha see the add method we see na say e catch content pin we see say on fa sa button we see no ento ni mu na code twa to yin so then say my GUI window no eba screen any anase emba na say fa code we see a we window object no na you see dot e won ni mu a methods a wo G-frame no mu nyina ebeba nti this na you choose to set visible a method no asa method we see no e for boolean values true anase false this the true e share see a e see window we see no embra na say any visible e screen any na say the false no social has here e say e window we see no man be screen ni and say e man no visible nti we see no the true asha e say e say e visible nti afa ye hu di code no bi aye no ye nwa na hwe nti bi mia ha see nti na aba no we ni basic GUI no na say simple GUI no my first GUI we see no test na try ha see no na boss kitwa we see no button we see create no na okay na ya boss kitwa we see mo no so okay na try ha see no eno na trigger button ne so no nti afa ya hu basic GUI code we see na say Java GUI structure no in create GUI advanced kakra colors ewom na fa GUI lesson no embrace na so anya video we see ho a message so be like we are not subscribe we are not comment was here ho amame nti in create class for MI advanced GUI no you close we see no ya bahasi yes na any class needing advanced GUI na any package needing advanced GUI nti be pawe no na me finish nti advanced GUI class na aba no nti we can import your swing package no asi na ebe ya no afin so isa say
Sa GUI we see no advance na here colors nti no import AWT package no so. Ti enso see ne be no. Nti importation no afi here class use structure real quick no entry advanced GUI code no. Nti we see we see a class na ebetwere a code no inside no. We say me method ebetwere a GUI code no inside. Nti ebedi kan aye window. Any title no colorful GUI. Nti ya create a window na wi na ya man title colorful GUI. Na a window no object ni din the frame. Afi yen set close operation ema a window no. Nti the window object no din na beba. Na ye see dot. Na ya bo set nti na aba no na ye mia so. Na ya bo JFrame. Na ye see dot. Na emia exit on close. Nti code we see na remember see emia close button so a ebe close GUI no completely no. Afi yen set window no height and the width. Nti ebe frame window object no a ya tum din frame no. Na ye see dot. Na ya boss set. Na ya boss size. Ti na aba no. Ebe mia yen so width and height and so. Nti ebe ma ya width no 700. Na ya ma ya height no so 600. Nti see window no width no 700 and a height no so 600. Nti afa ye wi no ohu say osa ye GUI we see mo no. Button we see na ye create here no. The two window no straight but advanced GUI we see no there. In create panel near from hold button any text field any labels or be e sa program we see nti we create a panel no. Nti ebebo G panel eno nso class ewo sa swing package we see no. Na enye object name no enye ne panel. Na enfa new keyword number. Na ensample G panel. Na enfa parenthesis number na enfa mfre constructor no. So almost same na say. Mafa equal sign number. Enfa equal sign number. This year first code we see sa G panel we see say the medical can class sa swing package we see mu. Na panel we see so object create every sa class we see mu ni din. Na new keyword we see any G panel we see any parenthesis we mu nyina na ye di create sa panel we see and say object panel we see no. Afi enye welcome note ebe welcome manfo abaye GUI ne so. Na eno no see any ebe no. But in scroll go down across. The see any ebe no. E di J label and ebe nti ebebo J label. Yenye object ni din welcome test ti ebe ni say. Na enfa equal to na embo new keyword no. Na ensample J label BM. Na enfa parenthesis number. Na ye welcome note na epese eba GUI no so no. Embo enhye parenthesis we say mu. Nti embo welcome to Kofi's GUI. This is a code we see a J label we see so a class was a swing package we see mu. A swing package we see mu. And welcome test here to an a object no edim.
ɛna saa welcome to Kofi wei sei no ɛno na yɛbɛhu wɔ yɛ GUI no so. Sɛ sɛtie film to visible na sɛ yɛrane code no a wei sei ɛna yɛbɛhu wɔ GUI no so. Welcome to Kofi's GUI. Nti yɛwie welcome text wei sei no yɛncreate text field a yɛbɛtwerɛ yɛ din ɛwɔ mu. But ansa na no yɛni kan increate label a ebe label saa text field wei sei no sɛ enter your name. Nti sei na ɛbɛyɛ no ɛno nso yɛde gye label na ɛbɛyɛ na yɛnyɛ object name no name label. Yɛmfa equal sign mbra na mbɔ new keyword no yɛnsan bɔ gye label no biom. Yɛmfa parenthesis no mbra na yɛmfa double quote mbra na yɛntwerɛ enter your name. Saa code wei sei na ɛbɛ label yɛ text field no sɛ enter your name ama yɛhu sɛ wɔsɛ yɛbɔ yɛ din ɛhyɛ saa text field name. Nti te sɛ de yɛcreate welcome text na the same ɛkwan na yɛfaa so de create name label no. Anaasɛ class korɔ na yɛde create saa name label wei sei no. Nti saa edin wei sei na ɛhyɛ ase no ɛne na ɛbɛ label yɛ text field ne sɛ enter your name ama user ne hu sɛ wɔsɛ wɔbɔ ne din ɛhyɛ saa text field name. Nti afei yɛwie label no afei yɛnyɛ text field no. Ɛno nso ne class ne din ne G text field. Na ɛnyɛ object name no nso name field. Yɛmfa new keyword ne mbra. Yɛnsan fa G text field ne nsan mbra. Nti asei no G text field wei sei no yɛ class a ɛwɔ string package ne mu bi. Ɛna name field wei sei nso yɛ object a yɛacreate ɛfiri saa G text field class wei sei no. New keyword wei sei no ɛna ɛcreate name field wei sei no. G text field wei sei nso akɔfrɛ G text field wei sei a class constructor no ama na bɛboa new keyword wei sei ama acreate saa name field wei sei. Nti afei ɛnyɛ last component a ɛyɛ submit button no a yɛde bɛ submit yɛ din no. Nti yɛbɛ create a button. Nti sɛdeɛ yɛnim no yɛde gye button class no ɛna ɛyɛ button. Nti yɛbɛbɔ gye button na yɛnyɛ object no submit button. Yɛmfa equal no na yɛntwerɛ submit ɛnto button no so. Nti create components yɛbɛhia nyinaa ɛwɔ advanced GUI no mu awie. Nti yɛmfa components no ɛngu panel no mu na ɛno sei na ɛbɛyɛ no. Yɛbɛbɔ object na yɛcreate free G panel class wei sei mu no edin a ɛno ne panel. Nti yɛbɛbɔ panel no na yɛsi dot na yɛmia add method no so. Nti we can add the name label no ato panel no so. See. What's my name label na say? Has yi. Nti yɛn copy wei sei no. Na yɛmfa any other ones no. Nti has is bɛbɔ name field na shim. Nti name field. Ɛde ɔmo nyinaa ɛto panel no so. Afei nso yɛmfa submit button no nso ɛnto so. Emerefi yɛmfa welcome text no ɛnto so. Nti ɛha sei no add method wei sei no ɛka kyerɛ panel wei sei sɛ ɔmfa welcome text wei sei ɛnto ne mu. Saa nso na nso saa wɔka kyerɛ panel ne sɛ ɔmfa name label no ɛnto ne mu. Nti yɛde add method no afa components ne nyinaa ato panel ne so. Nti afei
yɛmfa panel no ɛnto window no so anaasɛ frame no so. Ɛno sei ne ɛbɛyɛ no. Nti yɛde frame no bɛba na yɛsi dot na yɛmia add method no so na yɛde panel ahyɛ mu. Nti aha sei so add method no ɛka kyerɛ frame no sɛ ɔmfa panel no ɛnto ne mu. Ɛna yɛhwɛ nso a frame no ɛyɛ window no ankasa. Nti ɔde panel no ɛne ɛso nneɛma nyinaa a no nso ɛkura submit button, name field, name label ɛne welcome text no nyinaa ɛbɛto window no ɛso. Nti ɛwie no nyinaa no, afei yɛnsɛte yɛ frame no ɛnkɔ visible na yɛnrun na yɛnhwɛ ɛwie a the GUI no isi tie. Nti yɛbɛsɛte yɛ frame no akɔ visible. Nti yɛn ɛbɛbɔ frame na yɛsi dot na yɛabɔ set visible. Nti ɛna aba no na yɛaselect. Nti yɛn ɛda true dada. Nti yɛnyɛ no hwee biem ɛsiane sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu yɛ GUI no screen ani. Nti afei a yɛawie no yɛnrun na yɛnhwɛ. Nti ɛna aba no ɛna yɛ welcome to Kofi's GUI no ɛna aba sei no. Ɛna enter your name label no nso ɛna aba no. Button no nso ni submit button no. Ɛna wei nso yɛ text field no. Ɛna wei nso yɛ title no. Nti sɛdeɛ yɛsi tie no, yɛsɛdeɛ yɛatwerɛ basic GUI na ɛnya nkɔ advanced level. Nti yɛmfa colors ɛne adeɛ ɛmbram na nkɔ advanced. Nti yɛbɛclose wei sei no. Bansa na no, sɛ yɛhwɛ ha sei a ɛsiane sɛ yɛde panel no ɛto window anaa frame no so enti no ɛna akɔba ha sei a ɛyɛ white ɛwɔ ha sei nyinaa no. Nti yɛma panel ne color na ɛnyɛ kama kakra. Nti yɛbɛclose wei no na ma panel ne color. Nti yɛbɛkɔ baabi a panel code no wɔ no. Nti ɛno nti yɛbɛkɔ no ase wɔ ha sei. Nti yɛbɛbɔ panel object no a ɛyɛ panel na yɛsi dot. Ɛsiane sɛ yɛchange component ne color nti yɛbɛbɔ set background. Nti yɛbɛbɔ set. Nti ɛna aba no set background. Nti yɛbɛmia so. Yɛmbɔ green ɛnhwɛ adeɛ. Yɛnrun ne yɛnhwɛ. Nti ɛna aba no green yɛ nice deɛ ɛbaa sɛ ɛyɛ too bright. Yɛnhwɛ pink nhwɛ adeɛ. Close yɛnhwɛ pink nhwɛ. Pink yɛ nice ɛna ɔsɛ the color no yɛ dim kakra sen green nti yɛmfa pink no. Ɛna afei nso yɛhu sɛ welcome to Kofi's GUI. Ɛne label, enter your name ɛne text field no ɛna button ne nyinaa abɛhyɛ soro ha sei. Nti yɛma no nyɛ kama. Na sɛ yɛbɛtumi ama no ayɛ kama a agye sɛ yɛuse layout manager. Na layout manager wɔ Java no yɛde decide sɛdeɛ buttons, labels ɛne text field ɛbɛyɛ arrange ɛwɔ container bi mu ɛte sɛ window anaasɛ panel. Nti sisi yɛyɛ deɛ wei sei no yɛ labels no ɛne yɛ button ne yɛ text field ne nyinaa egu panel mu. Nti yɛde layout manager ɛbɛma panel no. Na layout manager no yɛwu bebree. Ebi ne grid layout, flow layout. Flow layout ni ɛno na ɛyɛ default. Ɛno nie. Nti ɛsiane sɛ wei sei yɛanyɛ layout biara ma yɛ panel no yɛuse default layout a ɛyɛ flow layout no. Na afei nso yɛwɔ border layout ɛna deɛ ɛkeka ho bebree. But yɛuse grid layout na wɔ ha sei. Nti sei ne ɛbɛyɛ no. Yɛnclose wei sei no. Na yɛnclose wei sei no. Nti ɛsiane sɛ yɛde welcome text, name label, name field ne submit button ne nyinaa gu panel mu nti no yɛbɛyɛ grid layout no ama panel no. Nti yɛbɛsa akɔ n'ase ha sei. Na yɛabɔ object name no, panel object name no. Na yɛsi dot. Na yɛabɔ set layout. Nti ɛna aba layout manager. Nti yɛbɛmia so. Afei parenthesis no mu no na yɛabɔ new sei, new keyword no. Na afei yɛde layout kwa yɛpɛ sɛ yɛde to aso no aso so. Nti yɛsi use grid layout nti yɛbɛbɔ grid layout no.
ɛna grid layout no nso ɛwɔ parameters 4, which means sɛ ɛbɛfa argument 4 a deɛ di kan yɛ number of rows, deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ number of columns, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ space a ɛda components mmienu ntam horizontally, ɛna deɛ twa to nso ɛyɛ space a ɛda components mmienu ntam vertically. Nti yɛbɛbie parentheses na ɛyɛ de parameters no nyinaa gu mu, yɛbɛbie parentheses no sei. We say yɛnkyɛ components dodoɔ a ɛgu panel nim na yɛfa nsɛte rows no 1 2 3 4. Nti yɛhwɛ a 4 components ɛna ɛgu panel nim, nti yɛbɛsɛte 4 rows. Ɛkyerɛ sɛ row baako biara yɛfa component baako. Nti row 1 bɛfa welcome no, na row 2 afa name label, na row 3 afa name field, na row 4 afa submit button. Nti yɛbɛbɔ 4 na yɛato comma. Nti afei argument ɛtoa so no ɛyɛ column. Nti yɛbɛma panel no 1 column. Near some argument baako biem a ɛyɛ space a ɛda components mmienu emu horizontally. Nti ɛno yɛfa sɛ ɛno yɛnyɛ ne 10, na last one yɛ space a ɛda components mmienu mu vertically, na ɛnyɛ ɛno no 16. Nti afei yɛrona ne yɛhwɛ menya compile error. Automatic grid layout. Nti afei yɛrona ne yɛhwɛ. Nti ɛna aba no. Nti hwɛ yɛhu sɛ welcome to Kofi no fa 1 row, ɛna enter your name no nso afa 1 row, ɛna text field no nso afa 1 row. Text field bɛtumi abɔ yɛ din nso afa 1 row, ɛna submit button nso afa 1 row. Nti afei yɛma yɛ welcome note no yɛnyɛ ne yellow na yɛma no mɛda mfimfini sei, sɛ bɛyɛ biribiara ne bɛbɔ so wobɛhu sɛ yɛ welcome na aba yɛ GUI no so. Nti yɛbɛkuro so no, yɛakuro so wei sei. Nti yɛbɛkɔ code na yɛde create yɛ welcome note no. Nti ɛno nie welcome text. Nti yɛntentam kakra, nti ɛne gye panel no ntam kakra, yɛmfa mbra ha sei. Nti yɛbɛbɔ object ne din a ɛyɛ welcome text no, na yɛsi dot, ɛna wei sei nso ɛsiane sɛ yɛsesa ntwerɛ nti no yɛbɛbɔ set foreground. Sɛ yɛsesa component na ankasa color deɛ a yɛbɛbɔ set background, ɛna sɛ yɛsesa ntwerɛ deɛ a yɛbɛbɔ set foreground. Nti wei sei na yɛbɛbɔ set foreground. Nti ɛna aba no, nti bɛmia so. Nti wei yɛbɛyɛ no yellow. Nti isi yɛma no color yellow no, afei yɛma no nkɔ gyina GUI no mfimfini. Ɛno sei na ɛbɛyɛ no, to kɔma wɔ ha sei, na yɛde argument baako aka wei no ho aha sei. Nti yɛbɛbɔ G label na yɛsi dot. Nti methods bebree bɛba na yɛchoose center, kyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛde to mfimfini. Nti yɛnra no ne yɛhwɛ. Nti ɛna aba no welcome text na ayɛ yellow a asabi gyina mfimfini ase no. Sie de yɛhu sɛ GUI no yɛ advanced kakra ɛba. Nti afei yɛnsa text field wei sei, yɛnyɛ ne color no different color. Nti yɛnkuro so no. Nti ɛno sɛ bɛkɔ baabi a yɛtwerɛ text field ne code no kɔ ha sei. Nti yɛbɛbɔ object name no a ɛyɛ name field no, na yɛsi dot. Ɛna yɛsɛ deɛ medical aka no, sɛ yɛsesa component na ankasa deɛ a yɛbɛbɔ set background, ɛna sɛ yɛsesa text deɛ a yɛbɛbɔ set foreground. Nti yɛbɛbɔ set background ɛsiane sɛ yɛsesa component ne color na yɛmmia set background so. Nti wei sei no ɛnyɛ ne color no, ɛnyɛ ne sign na yɛnhwɛ, yɛmra ne nhwɛ. Nti ɛna aba no, yɛhu sɛ ayɛ different color from submit button no, na abom. Yɛpɛ sɛ yɛ GUI no yɛ professional kakra. Nti afei nso sɛ yɛhwɛ a yɛhu sɛ text field wei sei ɛne yɛ name label no ɛnsa so, anaasɛ user no yɛhu sɛ
we see no label sa test field we see nti yama enim label no any test field no ensa so. Whitman sa gye panel ketewa bi a ebekura sa test field we see any name label no na yɛde saa panel ketewa no ato panel we see so na yɛasɛte layout ama saa panel ketewa no na sɛ na yɛasɛte flow layout ama panel ketewa no nti saa enter your name label we see any test field no ɛbɛsa so nti yɛn close no yɛnyɛ no saa. Nti yɛncreate saa mini panel no ɛwɔ saa test field we see any name label we see a ɛbɛ label saa test field we see sɛ enter your name no yɛntwerɛ no wɔn ase ɛna sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ panel nso a yɛde jpanel class no ɛna ɛyɛ nti yɛbɛbɔ jpanel na we see yɛnyɛ object name no mini panel ɛsiane sɛ ɛyɛ mini panel a yɛde bɛhold components mmienu pɛ. Nti sɛ yɛcreate mini panel na wie nti yɛcreate mini panel na wie no yɛntwerɛ flow layout code ɛma no nti ɛno sei ne yɛbɛyɛ no yɛbɛbɔ new keyword no ne de layout kɔ pɛ sɛ yɛde ma saa de korɔ no atoa so nti yɛbɛbɔ flow layout na flow layout no nso ɛfa argument mmiɛnsa ɛne yɛwɔ align left a ɛbɛyɛ align kɔ left ɛne yɛwɔ align right ɛne yɛwɔ align center yɛwɔ trailing ɛna yɛwɔ leading enso ɛwɔ hɔ nti yɛde ne bɛfa align center no nti bi parenthesis ne yɛmfa argument ne ngugum nti yɛbɛbɔ flow layout ɛna align no na yɛabɔ dot yɛwɔ center yɛwɔ leading yɛwɔ left yɛwɔ right yɛwɔ trailing nti yɛbɛuse center no ɛna argument baako enso ɛne space a ɛda components ne mmienu ntam horizontally nti ɛno no yɛmfa 5 yɛmfa 10 ɛna space a ɛda components ne ntam vertically nti ɛno yɛmfa 6. saa mini panel we sei no nso no yɛma ne color yɛnchange ne color na ɛsɛ a ɛbɛyɛ white nti yɛma ne color nti ɛno yɛbɛbɔ object ne din no ayɛ mini panel na yɛmia dot nti wei no yɛsan sɛ sisa component no color nti yɛbɛbɔ set background nti ɛna aba no na yɛmia so nti wei no yɛnyɛ color no de yɛnyɛ ne green nti saa effect wei nyinaa bɛyɛ adwuma ma yɛhu a agye sɛ yɛde saa mini panel we see ɛto panel kɛseɛ we see so na no sei ne yɛbɛyɛ no nti yɛbɛkɔ ase ha sei na yɛakɔpy we see ne baako nti yɛkɔpy baako a yɛmpaste na yɛmfa mini panel no nto so nti sisiɛ no add method we see no ɛde mini panel no ato panel no so bi nti afei yɛnra no ne yɛhwɛ sɛ yɛ panel no aba a na afei yɛde yɛ name label a yɛ enter name we see no ɛne yɛ text field no ato so nti yɛnra no nti yɛhu sɛ yɛ panel no aba no ɛba na ɛsan arrangement no nti yɛmfa text field we see ɛne enter your name no ɛnto saa panel we see so na afei wie a yɛnya arrangement no kama kakra nti yɛbɛclose no yɛsa close we see nso nti yɛfa yɛ components no ngu mini panel no so na so ngu mini panel nim nti bɛbɔ object a yɛ mini panel no ne yɛde add method no afa saa name label we see a yɛ enter your name we see no ato mini panel no so ne yɛsa de add method na asa afa saa name field anaasɛ text field we see
ato mini panel no so. Yɛbɛbɔ .add na select add method no. Na yɛabɔ component wei din ɛyɛ name label no ahyɛ mu. Yɛbɔ name label. Nti yɛncopy na yɛnsan mfa ɛnyɛ text field no. Na yɛpepa name label wei sei no. Text field ne din no yɛ name field. Nti na yɛabɔ name field no mu ahyɛ hɔ. Nti seesei no, yɛde name label wei a enter your name no, yɛde ato mini panel no mu. Ɛna yɛde name field no nso ato mini panel no mu. Ɛna yɛde saa mini panel no ato panel kɛseɛ no mu. Nti baabi a saa name label wei sei ɛne name field ɛhyɛ no, yɛmfa mini panel no ɛmɛhyɛ hɔ. Ɛsiane sɛ yɛde wɔn mmienu agu ɛso. Nti yɛbɛcopy wei sei no, na yɛselect wei mu mmienu. Na yɛpaste. Nti seesei na yɛmpepa wei sei no. Seesei yɛde bɛnya mmiɛnsa ɛwɔ ha sei. Welcome text no ɛda panel kɛseɛ no so. Ɛna mini panel no nso yɛde ato panel kɛseɛ no so. Ɛna submit button no nso yɛde ato panel kɛseɛ no so. Nti seesei na components na bɛyɛ mmiɛnsa ɛwɔ panel kɛseɛ no so no. Yɛnkɔ change grid layout no. Wɔn sɛ yɛde 4 ahyɛ hɔ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ create 4 rules ama all components nyinaa wɔ panel kɛseɛ no so. But seesei no abɛyɛ 3 components ɛna yɛde ɛto panel kɛseɛ no so. Nti rule baako ɛbɛyɛ waste. Nti yɛnchange grade no. Yɛnchange grade no nyɛ ne 3. Bansa na no yɛnwura ne yɛnhwɛ. Nti ɔnsɛ aba. Welcome to Kofi's GUI na afa rule baako. Ɛna saa mini panel no ɛno nso ɛne ne components yɛde agu ne mu. Ɛyɛ name field ne text field yɛde ato mu no. Ɛno nso afa rule baako. Ɛna submit button nso afa rule baako. Ɛna rule baako akada hɔ. Nti yɛnkɔyɛ rule ne mmiɛnsa. Nti yɛnclose no. Na yɛnsan no ne nhwɛ. Nti ɛna aba kama no. Si ahyɛ kama. Yɛhu sɛ welcome note no afa ko. Ɛna mini panel ne components nso afa baako. Na submit button nso afa baako. Nti afei nso yɛhu sɛ text field no ɛyɛ ketewa. Ɛyɛ ketewa ha sɛ user ne koraa ntimi ɛhu sɛ ɛyɛ text field anaasɛ ɛyɛ button. Nti ɛno nso yɛnkɔ bam. Ɛna ɛbɛyɛ ne sei. Yɛnclose wei no nso. Yɛbɛkɔ baabi a yɛyɛ text field no sei. Na the parentheses wei sei mu no yɛde number ahyɛ mu. Nti yɛmfa 60 ɛnhyɛ mu. Number dodoɔ a yɛde bɛhyɛ mu no ɛna bɛma component ne mu atwe. Nti wei sei yɛde 60 hyɛ mu a ɛbɛma mu atwe paa. Wode yɛmfa ɛni kan fa 20 hyɛ mu ne yɛnhwɛ adeɛ. Yɛnwura ne nhwɛ. Nti ɔnsɛ yɛde 20 hyɛ mu ne mu atwe kakra. But ɛnyɛ kɛse paa ɛso saa. Nti yɛmfa 50. As in 56 hyɛ mu. Na 57. Yɛnwura ne nhwɛ. 57 nso aboro so. Nti wode yɛmfa 50 hyɛ mu. Na ɛne name field no ɛnsa so. Nti 50 yɛde hyɛ mu ayɛ kama. Nti sɛ user biara ba wɔbɛhu sɛ ha sɛ wɔ so wɔbɔ ne din hyɛ. Nti sɛ yɛbɛtumi abɔ yɛ din ahyɛ ha sei. Ne a submit. Ɛna afei yɛnsesa yɛ submit button ne color no ɛne submit ntwerɛ wei sei no nso. Yɛmfa yɛ GUI ne mbra ne wie. Nti yɛbɛkɔ baabi a submit button wɔ no. Nti ɛno nie. Ne akɔ na seesei. Na yɛabɔ object name no a ɛyɛ submit button no. Na yɛsi dot. Na yɛabɔ set background. Nti ɛna aba no. Ne yɛmia so. Nti yɛnyɛ background yɛnyɛ no blue. Yɛnyɛ ano deɛ ne blue.
Ni set color enso ma submit test no. Nti besi dot. Ni abo set foreground. Nti mia we say so. Enso no color no. The enye no red na mudi mine na. Afi yen ran ni yenhwe. Ti yen no so aba no. Submit button na blue na submit test na red. Se die ye no na. Nti ha na ye GUI lesson na bebe wie. Na so ani agi video we hu a. Make sure so be like. We are not subscribe. We are not comment e wa ase ho ama me.